Hey! Hi, family! How's up? And that dear, ye bedin komo obaswa. Now I dey watch a video no. Wow, shama mi akona fe yo timi nchen ya. About a British life. Baby be say bisa nsem ba ku mienu miensa bi. Na wachire na dwen ewo kon ama me. Someone say say ntimi nuanom obaso na wa share because manya boga wa ha. Omoso de omunom ni ma brochire nsem. Timba be say bisa na brochire nsem ba ku mienu e brochire abrabo. E brochire asetena mu nsem. Ebi afa no wa ma wo bag so afese oba brochire. Ebi nso America say wa bedura brochire o na enso ni anka wo ba besoe no wo frɛ ne awunya no bi nso so a wo ba ye wo bi agyew nanso ade kyen ye wosan ose ma wo ba age so abrochire asetina abrochire life emu nkomo na mba be bisa maami o be maami o cause omro di kan omro ni mu nsem zati ase ma akwaba Eva nana se wanya ku page so. Nana se wanya ku page so fact of life ye maame onie. Ma akwa baba me page so. Let it say. Yeah, maybe. And then person bisa ansem ba ku mienu bi ba brochire asset na mu abrochire abrabo mu because mo na mo di kan buy. Mo buy ye no. 50 time mo buy ye no. Any ne ye time. O hwa ensonso ye be na wom. Momo time nene. Okay. To me, dear, can feel say, she say, Momo sitting here, Momo baby, car. Why you lucky, Mom? Yeah, you're lucky. Okay. Can be trying. You're friend to your home for near Muade. If you have me, imagine you. Ebi so na de me kan no ebi ntimi de na se akwanti o se mu ade se ye kan ye kra ye di kan ye bi nya lefo na ebi so nya lefo ra it is sometimes go I me di compare se no o ma ye wram eni wo ma ye ni ma ye se wo bana wani dahwa ebua wontem wani dahwa okay isan se me some shit before ne die nande so what to say den good evening Adam ya mere first no okay yes and ne yan kwala de ye nya ne yi me side no sanya wo kire ne de na sa wo de hwe emre bi atwam twam ne dia eni ye pen su de na sa nki ye tiye bebre abusia aha ya na se wanya akụ page mesra obaso ana wa share ene nkomo na mi di na eye me de because sometimes ya na eneifuoi ye feel say ye bre nanso tetefo no so feel say ye so ye nya ne yie sa oti ase na ye sua ne ma ba akụ mienu bi sa ne be ya eneifuoi so ye bebu edikanfo no because enei ma ya na ayaba no ene mrante na ya ba brochire nei no ebi akwan bi no ma ye fa so a ye nya ne nsu nti no eno so so ma ye mu edikanfo ne so bebre eno so ya na ye de ha adwen because I want mpanyimfo ne bi di nkoma a wutimi so omo abre so no omo ye de omo breye etina na machima esi ya sei no mi bisa ne nsem ba akụ mienu bi nti ma aboye mo time no se ne na etie ewo aduro sem mu mo time no ebi aduro fie na mo ko ye na ne yajeje mo so na anigye wo ho ana se mo so mo time na aduro sem ne na niwa ana ye birisu na aduro fie wo ho ana. okay edro ne de I don't me that. Momo time na aduro fie wo ho
Ejina ebetui. Okay. Okay. Ejina baby edo beko. So betui betibi. Na ebi emu oya. Ebi mo de. Na emu oya. Ebi so eko na ten. Ebi mo so nya na simple. Hweso. Say no na ya na sometimes go wa ohu. Ebi ka say, "Hey, na asuma si de wo tu kwan wo cry." Ebi so say, "Hey, na de wo ni busu ani." Obi so tu ka say na de oni busu. Ebi so tu ka say na de oni busu ani. O breno. Na de never be see chawro. Enti na se na ye time yi se obi so ba na enia ma etwa na. Ebi atwa bi no mo pen. Nti ya de e wase ye ma ye kasa ye kakra bi ana meboa. Ana ye nkasa bebre se etwa ye wase ye tie mu se amomo se etwa ye. David. Me side no me feel as this time so be back. Na need da ho. Na sebi. Ahobrase. Ebi ase se wo be ko baby, wo be sin wa. Ya ahobrase. Ena obi bu baby chere be say emrebi atwam no nipa kro ka chere be say ma me wu kokro bi mu aya afa krome ni ada anfo no amumura ekro ni mumra. Okay, no so nti ye be krom no mu e wose ye fa kro ni mu kromani in fact said you free kro ni mu ada anfo na me so ondo obu mi be enu trust the American tino stop in brothers and say be nya do obi ngongofo kromani bi yiri aneku ana sada bi for what do to form na sho emumra now eno ana be boa hey how was that? Mr. Momo so amonhye ene nkomo na ya mede mi ankasa me fa bi ewo mu aha na na se wanya ko page uba so ado ya na wa share na wa invite obi so ti ase na we push page no ama akọ we mi ame ma me na mde na tena ha no so ti ase ai mi bisa ne nsem so ti ase ai ebrochire enkomo era mi bisa no we nya ade bia omuna omutu kwan achen afutuo be ma mi bisa se afutuo be na ode be man ne maya ne mranti ayetu kwan aba afutuo be se na odi kan no se ahobrase ye ba ye nye de ye mre ye ho ase ena se ebia umami ana wunua bi kra na oba be sue na asetina be na wo se ya wo ne netina because yenka ni se mpempi no yenuanu mana ye free fie ye de eba no sometimes ebia wunua ana maami bi kra na de obeba but oba bedru a se na ya na situation te ya wonte na se sa woti ase ya na ebinu mo fa ne se eye nhyeso na ebia ni nua na ye de hye no ana se obeye na enkoha ana se sei obi wo hono ma obakro a eni gina na oni ni nua ekon ana one ne maami ekon den futo na de be ma sa afon se omu bedru akwantuo ma okay Nicholas Michia Libya fo nyina se uba betu unia ana obusu ania enka di obekarketi e wo se wutie okay wono wa o mie ni pono ma emma shewe da ye gugu e ti so bibe ma obe bieki
Na ano be pon no aka cho se. Brem. Na bedano. Bedano. No dong. Odo. Eti so ka cho se kojo. Misrao. Afe no aba. Aha se na tie. Eno de ma me di kan say ahobrase. Kojo aha tie misra wada. Enfa me ma won ka ensi ha mensi ni sei. Wo se bra mate. Eye de no akohia nkonhia. Nkohia. Ebi abawuru se wonu aba me yaken. Afena. Bisu minimu obi. Makai. Mi classmate bi wo kuro we so. Ni menya no. Chale na sha ho ya dai. Mi bra so si ma mi si famu, ma mi kwa ha de. O boga sendes my life I don't know. Yes, obi aba be se wadwenu no. Se wo bra wo ba ya bia wo bra tufo. Wo sister tufo ma me tufo. E bia ha ntwam ho. Aha de ho hye. Aha de betima ba sa kofa ha be hia kwanhia. Na wakonya adamfo bi no wafrew. Wo se wo kwa kase o me bra se ma mi si wo so o bloggers de sa be sen hwi ni ho. Na bia wo su di na chi. Na dako be unu akwakoyede hia esan. Enti mpempi ne se yeba ne ye sutie. Me na ne kan wo se sutie. Ye tie asem ne omo ye di kan beto wom no mo kan a me gidi se ebeboa yen. Odo se yaba beto mo. Nanso yenom ne de meka ye mu bebre ye pere. No kura de eye baako. Ye mu bebre ba ya ne ye pese ye kire wom a ye beto wom kwa se ye nimu kura. Nanso so mpempi no fine ye wo fie de obi aye obi ka obi awo swag nanso ekuro na wo ba bedu onnimu niama bi ena sa oba na onya ahobrase se na ma odi kan ka ye na eniama ti me koye dey ekoten so ye dey emma wo ye momu de bebre ye pre because boga sem na ye de to ya dwimu anu nti ye ba aburu kire no ye ba nyina ye nim si ye ba abeboga enti si ye bedru wie na mo kan ye sha ena mi wo fie kura na mi ti sei eno de ya na Enfa me kai se revi by boyen komo na rei me sinya abotre akwantu we hwewachi Anyway, Bia. Obi wa wana na chi ya dada. Ansa no woba. Wo pri a. He, obi yetimi de obi kwa. Brother Edward, Alex. Ya de no kwa ya. Asa mother. Enche mu aba. Ya de no kwa ya enche no asa aba. Asa aba. Obi so wa okwa. No akoka. Ya betia sebe nyado sebe bro mesreka o. Ese dia kosinye. Oh. Enu tino. Ena ne ye kase wo biba nyabotre. Na wrei me di nyabotre. Era wo ye kama, ufiga ye kama. Ifie no su minimu Titobo. eti nyabotre. Na fa hubo krumeni. Eti adimwa neja. Nyame chade. Wenyama obi. Nipa krono. Omambi. Ebi boutique. Wo ureya wo hude wenye. Wo ureya wo hude wenye ne ho. Flower see ba na say wa wo so ni say ye kromo fo so ye ya flower ye. Hey! Na ni pane ba ba sra no the flower never. The flower. Eh. O mami po. O mami.
na the flower ne be sra ye krom ni no. Oh, nice. Ya she empe flower. Na misane se Mr. Nyabutre. Nyabutre. Na ade no unya bi a. Unansi for mo. Yeah. Crutch no so ye oba wo ye kama. Na se ra no ye kama. Evra na ye kama. Oh, mi wu ya ne se oba kabi. Abehim. Na oba gayi baka. Wo ma kula yi nya hoto. Afa me de na dia se I mention my name Stephen. Jesse. Asam na just where there? Asam na ma e kanu. E kawe wasi abaye bi aba brochire. Na wa pre no otu ne fuse nya abotre. Na wakwa hia kromani ya fa ni so wanya broni. Na broni ni maame be sra abaye no the flowers be sra no. Ya hia krom so yan time pe flowers. Abrofo so the flowers na be chie nipa. Or be chia wa obo gra flowers. Na ne old burger bi be tiwi mu. Na old burger ni ye de obehi. So old burger there. Sabe. Wo be kai. Obe pake. Ya na anu yi so de. E wo ho. Eti ni amenso de ba we de. Oh, omu de dwadie no so do omu ya age. Ni de ja no de mintimi nko. Mo de ma boso, ne ho de nya wa. Na meka. Eti e ba sa na me ho beti. As a mother, as a mommy. Yeah, ho me beti. Ni mo fie ni mu. Ti na me ho beti. Na me de e de na ekosi, misrew. Mu wadi hwe ha. Aha ba boa. Aha, na jure o de o enipa otu kwan ya. Eya. Wo hu ade no, hwe back. Wode wani be ko wunchi. Ba bia wo free. Se ne wo fie tie. Yeah. Na wa hwe so aye wo niama pepepe. Wo ba dwuan wo se ne amiti asem tomi a me tumani hwe ba busuo ma aboafo wo ho. Ana aboafo ni ho. Sane ye bu baby say yen cut your coat according to your size no sabi pepepe etina nkade na wo kire ne say won tuna ni hwe ni nchi ansa no we make decision bi e wa akwantuo mu ha say ete me ye mi de o show echi o bogay me say ati aya na eye me ya ne say e pasa so a wo man kwala na chance chance do mo de mu zro mo no na chitari chise eno na se ama rise na fie na say ya re hosem sama hu se ne yetie sanya mpempi uba akwantuo mu na mpanyufo a obeba abeto wo ma na wunua bi odo obeba wo fa bi odo obeba sanya ye obekasa akiro ba akumienu aya ewo se ye pay attention ayetie sanya tu ye nua bai ewi asene ye ma ne so de ni kofie wa bra boga na okodi na chi so antimi ansa anye de ankofa na ansa ama akwantuo mu bi eti na onu akwan ofa aso di tu ne kwan no sesi a waba bedi old burger bi echi because abrofo ne the flowers in eba na no so flowers in what you mean the flowers no enu ti wo jai brodi na chi di ekoko di burger echi ama assign to no ayede ni kofie burger no so antimi ayede enyi no eti mpempi no se wo ye sutie na wutie panimu aba beto aya kwantuo mu na waba once a wutu kwan bi udi bibisi wani so ansa na wutu kwan enti nia ebeboa ewo akwantuo mu no eno ne ade a wasa wo ye de wo ye empempi no eno na se wunya panimu bi na oka no kore no ekiro se ebi amaame ebi abema ade we ni se na wo ya ebeboa okay eti se nipa mienu aba wakwan mu se wo ti ase na bia wo ya kayo se bia chusu wen kasa ye kire se wo wodaache we betumi aboa e wa abrabom na bia won so ya ba ya won so panie
wo bay chains akese egu ni komu ana ne belt de bo na fuso ana wo beba be pake ka santa obetima hia obema bi wa kwantum na bi aka akura wo nkura bi ontuka nanso na oyeboafo emaw ebi na ye nua ba ye antimi anya okwani boga kupali achi a ewi ase no ye de ne koduru fie boga iso antimi ansa anya de amfa wa amma sane ye maame kan nti na sese kire wo ba na wunya panyimu bi na oka no kura kirew se maame yesey be ma yesey na no na be boa we duru ba bi e wo se yetie yanom a ye pere ye ho no aya me fa ne se na wie ye no enye enti se oba beduru a empere wo ho empepere wo maame misa obi mu ma eda no obi ka se wo maame no nkofa wo maame fo no nkofa wo maba omso wo oji wo musika die enti na akofa wo baba wo se wo oji ni sika na enye but to me ne de me madwe nkyere mu na me tie ne nam yen kasasa because who nim situation ti a nipa ne beka se bia wo oji sika ne back sa wo ti ase but wo tencha ye say obi akofa ne baba enye enkran no de ne beba na otu asa lorry fair no ekwan we say no ekwan ye de ewa besa meji wadwe nkyere ewo saa asem ne nso ho kakra say more than wisdom brother mame ne je ne banisika yeah te say bia akofa ne baba na ose ne ba ne nya adwuma na ontua sika na ode ne ye dey etu kwan no eye bone mimi momu die mi hu ne se eye mfomsuo bia egina eniama bebre so but ye mu bi wo ho a wo wa abonten a wo feel se eye bone se ono ade ne ba betu kwan no so oji sika no a odi ne ba ne de ba akwantuo mu. Okay, it depends family. One ebia asem kan me baye mienu se me baye mienu na wo na wudi kan ba ya adwa wa wuni mu maame ma bere ebia makoje boss na me de waba etuwe de misre wa omojia na kayenye ne kakra ntua bosia no na yinya sesika ne yinya na yemfa nkofa ba ko na mra okay iti ono so be kan ho de a ene mikura ma minna no bosia na aka no netimi aso was a problem okay na obi wo so a wono wadi kan aba no na ne maame aka se ebia uni aketua ofi when I penny na mdo wa be wurem ketue try na yenkofa ono so aya yidie ni yenkofa ono mra no na fedi sika ne bana na dwe ne se na fira mbetran ba person pe process ka we dia e akofa obi na grudge neighbor start ba for oni wa maame no na but penny na emra sa no na bia no nso akonya boyfriend anase obaby eti sesika no awunya ndiakra maame no na sa adwe na ba beto ni tirim ai na mandiakra sa ye oba de me wasade ne se wosenka na ade me ba aburochire na ade me aba na ye wunua ne me mi nua na ade me aba ntidi ye na fe creative problems. Okay, mother's also mother's side, mother's side na me ma mother's side but in reality different. Mother's side na me ma answer. It is to no yes I know a block onua no. Wa block the wo fie ne chance. Ekobasa mami a wa beche wa sofa ansa. Ana father wa sofa ansa. Na obeye den wa sign akodi loan fufuro. E dia san ko fa the other one no. Ti ekobasa na the wo fie no.
waka na ya na most no de ha adwen bebre areho ne se wo ma ye kafie no nso no ekobasa se nyankopon amwa normal life ayebasa normal life ayebasa omukra no mtonton japade no so omonso adwen gbo mu dia ejiga wo mu a omonso feel say wa mefa mi bi ene wa be fa mi nua asemasi na so na onim problem ani nua ne bai wa ba be create enti obi wo ho no ma se nyankopon ni na fa ne maami ajapade otime tonton otime de rente otime ye efie niama basa eno so ekoso a edi nkrofo bebrenya sometimes ya wo ye panimu sa wo ye ketewa ena chance ni di kan na wo ne adu be wura na wo maami hwe ewiase we sei ade ya ne se wo nyite mama wo maami ubedru ye no maami aka ne hawo waka ne problem nyina akiro ebia me ba kwasie me ba adwuwe sika no me koye adwuma na menya akakra na me ko friend bi wo ba bi na me de ye de esoso na ne papa mu a mesrew wo so yiro wo ye adwuma ye nkofa wo nua asemasi mmra efe enka ne papa ma asa ne ma kan no wo se ema ni bi wo ho anu o mo ko twempena na mema na itutugu o masum mema ne de aware ya betu ni tirim eti wo ye adwuma na sika na ba ne mema ne nim se sika ne beko o pese wudi se sika ne tena wona wo de bua wo no be ma no eti sabi wo yo ba na wanhwe ni yi a obi o so ba bi o a me kwa aware enti ya me maame ya no so de ne hu nyina akwa wura sa be ma no so pe boafo wa akwantuo mu sa wo tias na fe nia decision ama mi cheki ye ni nyina wa ye de wa bo agu na wa ma wunua ne so aye de akafie na wasan agtai eka ne so aye de asan ato wo maame so seba ne sa mi nua me ka no kra na cho se wa anya ade nia wo maame no kan ye ni di so sa wo ye adwumadru baabi na bia sika ne kra nso ye na wo maame san akofem bi di asoso a ba tan bi wa bia ne maye mienu ne maye miensa wabe pia kwantuom opese nka ne mani nyina ye dey enso ba bedi ha sei nanso so de efe ne se ye boa de ba akoba na ba akono nso aboa ne yasa kofa bia enne bebira kafie because of omo di kan ye de ebaaye esan so ma ba be ye osi akwan ama omo nua no maka maame bi tina ha se no yire ne ho ye adwuma resist sika na me ka me kira wo se so wado kofa wo ba na wanya adwuma ntua seska na ma me ni ntime nsan nya ahoden enya adwuma foforo nsan resist seska nsan fa nkofa wunua foforo because ma me bi dia minim e ba ne sa ne ba no oka afie no sesi aburo nko an odi wo ma me ni fie mu asi wo nyina no wati me de dan ni nyina ma high 5 years sesi a ma me no kura ka so wo ko fie kura edin na so senke bia ni nua no odi kan ba ye no eboa ye tie maame na sem e na otimi ko yi ni nua ni free wa enke bia sesi ade de waka fie no e de ye wo maame no enke emma ne sa enti mesra mo abusuafo aha ye nana se we nya akopage empempi ya na ye nua no ma wotisi obi akofa ne baba na woji sika na bia na nebuafu no wakasa ehonye wo fie ehonye wo busuam wo mu na yi wo mabusua omu na omu ni decisions asese omu meki omu na omu ni because we nim say abusua ni bi wo okra na yetimi ya na fe maami nua makra no yekofa wo mu obi timi ba na fe ye de ono na dwuma sika na ebeba no ye de akwakofa maami nua ba akoba ati afa wani so nto na abusua no maami we ba ababi maami we ba ababi wofa we ba ababi na se ba akobi ba na ye agi sika no na wakase da na woye na koma dendende no amfa ama afa mu amaka nyina ma ye de maka because adru wono no so se awoso wode ba ne ye de kokofo obi ba nti so amfa ama ate se ebeda ne asan kwa akofo obi foforo because me wa ne se abusuafo ne so bi ofia na obi ba ebia mfa ne se wakofo obi aye de aba akofo abusuani aba o wo expect se nka abusuani no ba aye no wonye adwuma na sika ne mra ne san fa nkofo obi but wone wa ameye ne saa na ya na mpempi na busua na ewo fie no nso no wo mu refi se nipa na ba befa ba akwa abo anka ba akwa no so na wo se nko no so bayi obi o na wo mu buafu wo a wo kofa obi ya dai
Eba ye because once time sesa wo mo maka nso anye dey. Ama. Kanu bi mame. Se omunim. Omunim. No. Open. What you be you say? Kwanti me anda. Ube blame wo mo. Omo so nim de wo kanu. Me too. Omo nim. Ni nyina gina Encrophobic program ya na mbe hu we yi so se deep thinker. Ni nyina gina adweno. O so we think deep. Yeah. Say. Wo fie no. They say na asumesi ko yi. Matese woni asumesi kurante mate. Eni eyi. Nene na de akosi de nene ya ka yebere. Yaka. Nessa yaka no. But say ekobasa se wo mo bi enu nyina aka ye tribu mu a. Eye den Obi foforo so beba. Minim papa bi. Papa no. Ne fie nye according to history no. Je onim wo mo yie na kasa. Na enye ade sika wo fie ho. But onu mom ne di kan. Eba akwantuom. Okay. Eti obaye. Na odi we ba. Na we aba. No we di we aba. No we di we aba. Omu nyina efie ni nyina mu nipa ma menua ma we ba. Ebe gu abrochi. Ya ne atopete ewiase nipa ni ebe bia. Atopete. Ebi okra anye ha na omodo obeba kra na omutumi pe kro foforo so. Ebi wo US, ebi wo Britain, ebi wo aha ye we ebi wo and the balance answer any say ni bra nso ntimi ma abusua ni mu bebre. Didija. Didija ye say ni muna na enam. Yeah. So eti wa bewrem. One yan sometimes be o say na bogus and be no say mistake obi timi bewrem. Owrem wi ade bi ono so nko an no peso kwa ye so ne baadi. Okay. Man. No so big. Ofesa chambi ono nko an na ba fie na nke aso de bag mu. Da bi wo de ma o me kaza. Edru ba bi a o. Eno no. Ya na nkrofo bebre feel say katambi omo na omo mra fie ni enye omo boga. Eno wo ho nkenye. Nanso so sometimes uti ko fa nkrofo bi ba. Nanso so ubenu hu se nka wo ni papa mu a nka wo ja ye na nka nko a wo kwa na nka ya oboga na de ode ne beba brochi obeba be di wani no ka wo duru ya na okura bag mu. Na de wo kan me to assume nanso no ewiase we na da ko. Wo de Yenyai papaye. So we do be back. Na so no de wo se wo ma oye nya ne enkofu obi ma. Jai ne life mano. Sika kura no pe misa no. Mane ko simini mu other countries ni bi o. Mimi ni mu ho omone ma but it's a German hadia. Naka we wa kukuotro Jaini pane life man. Na later Obe here. Germany for you. A chrono to obe mo twa ho around a chrono. No do because ya na e kwan be fa so kura ya de odo ba ye no be san asan kura be no. Na chasa seje ubushwe ni o. Wow. Nipa. Eso say ya. Ubetimi asan be no. Ejinaje. Etina medical mi ka se abotre e wa kwantuom. Abotre de ya ne.
abotre sani etie bia ni a wo besue no hwe akwantu akwaya ade bi se uba etese de wo start class 1 wabra bo atete asan kọ nachi de bia me kasa sa na akwantu no mimi hu no because sani na wo tie wo fie no uba bedru a wo nte sa biem en wa hwe kwan no so a uba bedru so a wo tene won san so hu ba bia wo kuro mu hye o ena han so trotro bia ni ha pai Ghana and waka said the edru dia me fruit trotro we na me ne driver na kasa say ye dura me ma me beba begina kwan na no me ma me beba begina junction ne so na watua ne lorry fare aman no ebi ni abrochire de ya no eti se ne etie bia se ne ma me kan no ba bedura abotre se ne etie bia ma me sister brother nyabotre baby awo peche no ebia wo namu ode ebia nipa ne kra cheche ebia wo hu ana ne buafu nanso nya abotre se ye bibi nti na wo ye de wo hye ho se ye Ghana na wo ti anka ebia wo dan ya wo dam nanso krom ase wu ni baabia no matter what say ne yetere obi wo kro no abejo waji wo nanso se wada sorry no hu sa wuti ni fie ho ana ne boa ye de afu abaga fo bebre su bai no ba wo ba ne feso wo ma betimi aka to tebra o mejo wunya do bag si wo minimo bia ya pake ne bag si wo gwa pie ba so na ye ne bag si kwaya no he twe no wantimi anse nwura fie ni mu biem wo ba kwantuo ma be ba be hu sane na mo me ka no kra na cho se ne ye ma me ke se wutimi nya abotre wo hu utimi nya abotre nia wo befamu nia obi di beye wu nyina no akirei utimi nya abotre na nkunimdie ba nipa ne bekasa ho ana afe na ofere o ebedru baabi no nipa na eben wo kra na onumom osisi ni trase ba se wa menya abotre na wo pere wo ho ahu ugina dot ha se he ya na wutwa wo ho ubetimi atwa wo ho sa yes ewo akwantuo mu ade ba kwa mehu no because ebinu mu ba o mo pere wo mo na so unru ba bia eti se wanhwe ye na nea obesue ne se ye wo maami se ye wo papa se ye wo wofa se ye wo sister bia wo ba ye o hye wo so otiwa na mete Ghana na me yesei na me pa mi nie na o hye me so sister so ma do bag si abonten a de sabre abonten aye no wanhwe ya wunya anigye una wuni ni esi wani suntu a wutu kwan eti se na etie bia ba ede ubeye din na wa ede na wa hye honom ma medase papa zamka se me do tena ha me bisa ansem a mi nja wo ne ema anko ese na ye bronya da enti ma mi nya wo ate den na wo ka che na se wanya ako etiefo abusiafo fact of life abusiafo den na wo ka che obi a afe na wonam kwan so a woba obi a wama ne bag so obi nso a akwantuo esi na ni so a opese otu kwan de ensem ba ko mienu na apese ode ma no de be hye ni nkran wo de be tu ne fo ansa na wama ne bag so aba na yenye na yempon oh so be I ready so woba efutu ade be ma no e wa akwantuom so woba ahweye niama a o ni nyina kan bi ma me na so we the I ready na se niama tutu yie a omra na enam di kaka yesesa butre mu na dedi kawiase bibia wo abotra wo nkunimdi amen brother Edred so nti wo abotra wo nkunimdi yeah ena ubedru so a sede nipa obeju bia fa ebuo ma no enye ofiti ya na no otisa obi wa ya wa komu pe no se ubesue no nuwajo na ebedru be na otwimi enu miensa busume na fe okasa asisa mi kasa ubaye no ye wakasa mukasa
Obitimi wakopa adwuma ma na wie no ofie adwuma ba no wura apartment wa na sa wudam a good evening kromo on cabin chiro wa wakopa adwuma ma no of course ebi kra na wa woni ama ne kra ti kra no good evening kronka abutre eno anu waka no so wo ma bag so na wo bana ne ma da kwa mu a bra isa se wo wa abutre a he wo de wo kura akoma te se dien nipa kro no fa akoma ne to Ghana na fa nsuo nwunu egum na fa bra asem we ya mede na se wo bi do pechi bebia kona bebia kura hyeko asem we ya mede ma hyeko wo se wo nipa kro wa akoma se de kura na yi wa akoma ne to Ghana na fa nsuo nwunu ye de egum na fa bra na misi kona kura ne edu be sha pechi ho na fa wani hwe okese no fa wani hwe bibia ni wa ade bia wa hyase bia yesi e wa wieye ti ebedru ba bi no eno na ujina se mi pa mi nie akwala bi asem gofi mi aba ma net say akwala bi asem nsi otobo no ase mi na minio o so me o se mi pa mi nie so afi na nie ma na eko obi oho a okosue obi a nipa ne timi ya ade ama even so ofiri wo kra wo se akosua tena ha na bu osika ano ana adu atena ha ade efe ne se wo ye hoho na wakosue obi wabie ni kia ma wo wa ma wo ane na waba na wotene nche wo no be fie adwuma beba na wade yo bi a wo be ye no fie ho na o respect kra na o expect ra fase na wo hwe the kitchen no wo hwe ne se de wo sia ye ho so ye badwemba bedroom baby o pesa wo ko osetna ase bua osika na wo benso wo asabe nya adu sebe na fe no wonu kapo nu suwie kra no de asi wo wa fe aduma aba no na asa wa na wo san be ye wo ne ya machine mu na de bejenti afe enche na ni pa no ene so ba be ye mi fie finsa wo eti enuti na meka sa apotre ti se waba no ye dan a nipa no beka se maame mi kwa adwuma o meja waduane ana aduane she fridge ni aka be shi nedi so okoba ye no aka bi shi edi ade ne sisink ni wedidi wo chance ni mo de sisink ni mo obedra no beka se anu mo ta hwe o ti se obi no obi nya groja ya na obi wo outsider enye nipa nya na pefin nye nipa nyina ne pefin ende e no kre nye nipa nyina ena nye nipa ma se ne wo ka asemi eye pa because sometimes no ye nuanu bebre go back every fie ba ebi obi oho no ma odidi ya no agya ade na sisink ni sauti ase no agya sisink ni onim se wo a wona wote no enya ade a wo mpe wow ebi no mu fa sa life no normal but nipa na hwe sa nya ma ne nkakran afeda krope o se tu free me fie se na odi kan ka se nya nipa nyina na ye de etumi sa nya ma go here se nti na meka sa abotre no fi se wo abotre na ayepa o basa no anu wo ka esan se wusu sabe enye nsuo na gina wadwen eti sabio
ye didi a ye hurade eti wuwu ni mu hwe kra no wo se semina bi si ho sako bi da eti udidi ya ude wuni mu nko a wode ya udidi mu mpo no hurade no na de ebutu ebi a machine kra na ani mu yusu eti ude wa ye no ude ye pe afi next time no be sure say oh mama eya udidi wi a ude ya fashion machine we mu na mu nya ne hwe me ba be wo so obi wo wa obetimi aka say na de yonti kura me mpese obe free me nchen because ebinum so timi betena nkofo nchen ma ya na omu betu kura na ye omu ya o so o say ya menya minua na me de ne ba ye no me de medru fie na madua ne de na me de kura de obo me nkoma mani gia na obi so betu no wo muna na odi hia ono na ya de na ba no uwa kwaye adwuma abra na wo ba no umedu fie no onu amuno ena binum so timi ba be hye wo mo yerade wa da do so wa na de na ba brochire nso afa grapo adwuma na bedu fie na yam do blam because nipa ne de abufuo ne muna ena ne wo de ti fie ho te se de oba ye wo ye ni bibi ma na said the worker say obi ba she eviasi die we ye pesemi nkuminya no beka sa asmesi member bridge no beka sa asmesi member bridge die ye pesemi nkuminya erade eni abrochire obi amra yeah pesemi nkuminya okay say obi wo ho a eya na kwan obefa so a obeba na ye din ya na se kwan no da hwa dia wo ye millionaire te se de me ya mi hu se me kan billionaire ya se millions millionaire na billionaire ya sa microphone kra no a wa se otumi tu kwan ba bruchi na utun so a ya mo wani na fo man ka se wo sika enkasa wo skanti mwani na wona fa hwe nieme bi na ukwa kwako change enu na ma blacks yentini change yentimi no no wa change kakra because sometimes wa me to me man yeah but yeah kasa me invite you me kwa brocha me ko gana me obi wesika ba tutu se nieme bi so e wo low eno so wo ho se ne wo kan ye true pass enka ye ba na ye timi sua niama bi ene ye ko ne ye de sa changes ni ko ye kro mu so anka sa drink ye so no efa ekro ne fa ba bi asesa but I say still na ya afie ni antofo mi ansua niama bi a da bia da so gina ba bia se gina na yabusua ya de mu besi ya enche enkomo na ye de nanso yesi agro ye we na ade esemprasefo enti no amane de ma bisu bia wo mra ma se wa ye ready bia ye de bra brochire o se di obeka to se me brochire no ye pesemi nkuminya obia ne nia abrochire be ye aye de amano obi de nya sika o na mo obi de ye nimude a obeba besua a wode be de be kwa koboa ne man go back obi de ye nimude eti odia me sore a eti se obi de ye nimude eti se wa ma bag so wa ye ready ma se ya na problem ye kwan a obefa so abede obeba se kwan ni da ho tenko a bra ebeye ye bra na besua nimude wo sika mpempem kura bra na befa kwan foforo so sua nimude bi fire de koboa ye ma last na me ni obi kasa eno se okọ Ghana wo hyede na me si ya sa okọ Ghana wotu kwan na oba betna kwanto me na akofia afa niam bi wo na fofo anu omotan sometimes no omoto so na hwe wo mudin ade bi wo afa wuntimi nyeden enya bibiem but esan say omumma bi no so mbafo say wotu kwan ba wo ye dey wo kyerɛ wo ho but enye nchew eye nature
aya kwantuo na wo baaye no niama bi a wusua no wo kwa sani omu hu niama no wo so hu ni different ade bi wo ho no ma o stress wo ho wo ha wo ho wo ne se eye light ehun ye de ehia eti se nya sika nkoampo ne ye pe wa kwantuo ma ye san eye de epe nimude sani ma kan wo se bra wa ye ready ubi bia ye ready ukra wo bag ya bra na wo so bepe nimde na bra bepe sika obi o wa ha no benya ni sika obi o so ha no benya ni nimde obi o so na yire twen no obi so kunu ye de twen obi o wa mpempi bi kro wo fie ne life ye different na so some be dura kwantuo ma wo so some be sua ne ama bi unka se any passimesi nie ana wasesen ana waju say enti akwantuo no eye wo kwan bebre so ebusiafo me de mo be de ebesi ha nyakopon onhira mo ma me da ase ene wonkyerechire mu a ene ode aye de amaye wahye ye nuanom bebre nkran waka bibia to ye nua bebre nom adwen mu omom de akwantuo esi wo mani so na ene wama wo mu hope wahye wo mu nkran se omo betumi aye de aba no mbetumi abestate ni nyina mu no mu bedru nso a ene ahobrase ene abotre ene omfa anye de enante ewo akwantum yakopon hira opa me da se enne amen me chon safre ona ne wo join me yakopon ja wetima asori akọ wapo ai me wo za pesa o zare ko ai awusia ya ma me wa sare ko enti me da mase ozide ozobele nyamupo enye de enhira obibia bana ye de ya ma me ye da na se ene wa boa ye ondie oyaya na gaga na dom ni nyina ayede aba akwantuo mu bisede bia wo ka ose senye sika kra na ubesua bibi sauti ase wona ose wo kontokwa ye de kra bedre brochira abedwo ntokwa kra hunku bibiem okra hu ba bia ye kontokwa ubedwane afa nchen sana akwantuo mu etio esesan ye echange ye woni ama bebre ho yakopon onhira mu nyina obia ne fie ene na busia. Merry Christmas to you guys. Oh ma mo we she ma Merry Christmas na meka kire no adom anepa yakopon hira won so osi yakopon hira ma yakopon hira won so onhira obibia ma miefu yakopon hira obia osi afo ene ma nkomo na ye me de so meto aso mi ankasa mesan ye de ato aso ama mo because wakano krebia ewo akwantu wa hyemi nua mema no muni nyina nkran obia why you ready na wo na kade a bra bibia nka echi nyede emma wo oba bedura eyede ya ebeyeye se ne okan o se ahobrase ene abotre ena fanante ewo akwantu wo de nante abede wo bedru sa na tie de bia mi mpo me video bia me yede me kasapa. She said it all. Yakopon sha mutu mari famu ye de ensi a yakopon ya adoma ye be sign aba monche bi awusia wan share video na wa ye de na wa share video no ama me na we invite obi so no so nye de enjoy ne Christopher good evening so ti ase obi so enjoy ne onya daje na unfollow ye page no akwantu mu nsem akwantu mu nkomo trending issue bi ba na ebetimi ane ya de ne aka bia fo yakopon sha mutimi de mbo ye de ebesi ya bye.